Sɛ Honourable Lordinu Salansa ɛsi Hope in Pope Francois nom nso ɛɛyɛ wɔn deɛ deɛ a, wɔn koraa deɛ kɔtɔkɔ no yɛde atwa ne funuma. Nti Lordinu Salansa Honourable nso a ɔma no nso, Honourable good afternoon. Honourable Lordinu Salansa. Hello Honourable. Mo bɔkɔ. Honourable na biribi abɔkɔ deɛ. Nyame adom o, na wo nso ɛ? Yɛde Nyanko paa se yes. Um, wo a wonim Honourable Lordinu Salansa deɛ, Kɔtɔkɔ no, ɔdi kɔtɔkɔ, ɔnom kɔtɔkɔ, ɔhyɛ kɔtɔkɔ. Na Honourable nso se daabi, anwansa nni hwee koraa no, ɔno nso ɛreposa ne nsam. Kakum, yɛgye kɔkɔɔ nom, ɛno nka sɛ Honourable yɛ kɔkuo, daabi. Honourable awia yi, Honourable Wadaroma awia yi, asɛm dɛ bɛn na nso wɔde ma Ash FM listeners? Meda ase me nua na makyia Super Sports atiefoɔ nyinaa. Moakura mu akyɛ. Nyame nhyira mo na ɔntua mo so ka ma mo berɛ ɛnyɛ kwa da. Na Amen. Francois ɔyɛ kɔtɔkɔni. Ei gyɛgyɛgyɛ nyɛ asɛm ketewa. Oh good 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 Pope good Pope good. nso so yɛ kɔtɔkɔni kɛseɛ. Ɔno nso adi kan akasa. Hwan? Pope. Okay okay hope for Pope was a hope in Pope. Ah ɔno a. Ah nea ɔpɛ adeɛ akɔ kɔtɔkɔ no deɛ ɛnyɛ n'aborɔ da. Saa na ɛteɛ. Na wopɛ de akɔ House of Folk deɛ ɛbɛbɔ ɔmo afia. Mate aseɛ paa bra ɛnyɛ hɔ nso na wo akwadaa. Wo akwadaa. Eti wo nuanom kɔtɔkɔfoɔ tie wo nso so deɛ ne sɛe. Ɛɛ wada ma aburu ɛm sɛ me ne wo di nkɔmɔ ticket no ebi wɔ hɔ a mede bɛsi wo so na wode ama me fans na ama me na yɛbɛyɛ dɛ sɛ wɔn bɛgye ne yɛ kɔtɔkɔfoɔ. Sɛ yɛn yɛn na yɛ organize wɔ ha hwɛ wonhyɛ kɔtɔkɔ jersey koraa wonya bi. Meda ase, meda ase. Ade sɛ kwa device bi wɔ hɔ yɛde hwɛ yɛhwɛ w'anim saa na sɛ ɔmo ma so no ehyeki hyeki ɛsɛ ɔnyɛ kotokoni. Na wakwadaa. Wakwadaa. Meda ase na mɛsrɛ kɔtɔkɔfoɔ sɛ we should we should show up in our numbers and then secondly ɛnɛ ne nɛ nyinaa mebɛyɛ chief executive nyinaa tama na yɛwɔ nsɛntwerɛ mu yɛkɔ a woma me accreditation tena wɔ sɛ ka mekɔtena VIP meboa anaa. Ane. Ba na mekɔtena either um, pole akyi anaasɛ center line. Ɛnnɛ nyinaa, naano a Black Stars ɛbɔ, mekɔ center line. Mm. Na nyame adom a Sunday meba park a center line. Ade nti a, mepɛ sɛ meba a, nyɛ sɛ meba park kɛkɛ, mebɛ support team no. Momma yɛnya support a ɛsi gyama. Naano Black Stars match, na Nigeriafoɔ bɛyɛ 300 atumi asi gyama meapɔn ne yɛn tete park no so. Nipa kɔɔ yoo ne yɛte hɔ no support whatsoever. Enti Hearts foɔ ba yi ɔmo bɛyɛ gyegye deɛn na yɛn nso so yɛyɛ in all the three different stands red ne green ɛne center line ɛwɔ sɛ yɛnya standing nkorɔfoɔ a ɔmo si gyama till the end nea ɛkɔ bia to ginger the team yɛte hɔ din yɛayɛ park ne ma no support ne yɛte hɔ support bɛn no no kɔtɔkɔ supporter ɔkɔ park na wohyɛ atadeɛ yellow Ataadeɛ black wokɔyɛ dɛn? Ebi nsi wɔ aburokyire. Mom yɛnsua saa adeɛ wei nyinaa. Ɛno nko ara koraa hyɛ nkuran. Kɔkɔɔ koraa na hwee nnim koraa ɛnim sɛ woyɛ kɔtɔkɔni. Nti mom yɛnhyɛ saa deɛ ma no nso. Ticket mede mede asi wo so. Kyɛ ma wo ma me. Biribiara nya ma m'aso nte. Honourable Lord Dunu Salansa Tafo MEC, Ash FM atiefoɔ ɛda wo ase deɛ ɔmo ɛka ne sɛ Nyankopɔn no a wahyɛ ne pa ase no ɔde wo bɛwie ama Tafo ayɛ different level koraa. Nyankopɔn nka wo ho. Ɔnka mo nso mo ho. Meda ase.